We want to be able Nsem nketenkete so na so dem economic kan say na me papa bi ofia say ba betwe nkomo na ye ba behwe ye ka se ye na wo ho nsem no ana gisan wa ye ba be kan ye funu mu obi tumi ka se onya ye funu emfa wo ba eduru me bi etumi hwa doctor fo de mu ni ade ebi mu so ho no mu a eye sunsum ye tumi kra ka se ye yi na wo de ontumi nyinsan anase be man sabi ebi kura baaji ni tuo ene Ghana for manimu obi obe enfie be duonu ana 20 years 30 years na hopema empem abayaji ni tuo na ene mi papa double spirit e wa hase ba bedin komo eye sunsun mu no mutumi yesa atimi ji obi etuo free ne nsem ana etumi kase ya ji obi a wode e ma ne ntumi nyinsan ana ntumi emfa yafunu na mi papa ofia say mi mo adwo akwa oba Nsem nketenkete so me there double spirit why efe double spirit every double spirit high temple or your prophet oni eba bedin komo na o yesunsum nyuma yi de na say onim kwan ya fa so e ma sa de no eti eba ye ka say obi entumi emfa yafuna sanity echechwe mu ho ansa ya kase obi ntimi mfa yefunu a sede waka no a unim se Ghana okọ yenkura ase ana se yefiafiem ana yebusuamu a yewo nton ene ahyensode a yede kyekere yebusua na namsa yeso no esan se yefa kwan bi so ene kyekere busua ana yeji fidua bi si ho no ema ebeye hunhum apam na ebeye hunhum apam no a ahyensode no amenkire mu wo honom na se ebeye abanyante ase ni ahyensode no bi te se ebia okọ ayoko abusua mu a omo wo aboa bi a eye o ma ahyensode okọ asono abusua mu nso a omo aboa bi a eye o ma ahyensode eno na ye nananom di dua abusua na na so om de kyekere abusua no nti wo sunsum kwan so no omo ya pam ewo abusuanum e de esi ho enti ekoba saa no a na chese abusuanum nipa no ewo asede ne amamre ahodo a omo beye na enewiase enyi ba nanim no nipa dodo no a de ye ho anasa omo ho ewura kristosum mu enti obi ho no mo a anke bi efie bi mu no eduru da bi ana bosumi bi a yetimi hye nsuo se efie ha nipa no da se no obi anfa bi nwale ana obi anfa bi nhohoro ne nsa na kyese ya mane potia ewo fie ho ewo busuanum enna eduru dwumadie bi te se bi a afahye bi nso a ye wa mane potia te se bi a kwasida yesi ye be petito ana ye begu ye be ye to kakra ne de akogu ye nana ba ako ne dan a na odi ne dwuma bi ewom ana se ye wofa asomasi edan bi a na odi ne dwuma potia na odi dwuma bi wo ho e de boa busua no epe busua no yiedie ana se ebusua no enkoso enti o ya blanti ana babaawa na se bia o wie school ana mpo wan wie school na se o betu kwan akwa bra ebia yetime de okosa adan no ne akope nso bia mo adwale ana ye de afefa wanim se de wo kọ no abrabo mu beye mbre na niam akoyie ama na se yakoshirawo okay na sunsun mu kwan so no sunsun bia ni ho a owu sunsun bia ye nkunu ena se de ya na ye kan no ye mfa ya no nso keke entu sunsun enti sunsun no a esan se ya beye kristofo na ye ja sa na ema no na ye bu ni totwene no honhum no ewo ademade a odan ye ka se ye ko ogifiri ye ho enti se ogifiri ye ho sa no a ebia na kosua na ye nana ede ye amane ye se bia bosomi bia ana bia kwasiada a edikan wo bosomi a ye bewuram ana se bosomi a etwato no kwasiada na etwato a na bia na ye wo fama akoma no kosua baako ana bode betimo a esan se ye jai sa de no abeye ka enti nipa ye free efie no mu nyina na abusua no mu nyina no abeye ka odan yen enti ono no sabre no sunsum no na ebegina ho se obehwe se asumasi de ne ho ofe enti no ebia mense ne sika mewale no enti wo wale wo a ana se owale se nipa no a kwanuasa hoduo nyina so no obi abehu se wanya wale pa be ma ne nsem obi enso na awo ho ayeden na saa sunsum no esan se oni wo hia wonam
ana se e ka wodi no ntino wasi awo ne ho kwan se o ma wunya wo emfa wotiri enidim na se yebeti ase ya se obi wo ho na se bi so ontumi nwo ana se be ma bi wo ho na se bi abaji ni tuo abre a onyiye ni mfie mu enuru animu bebra na ye sunsum sa anema ni timi ema sa anema ni esi ne fa kese no se eno no de sunsum mu awale ba na sunsum na wale na ba no enipa foforo eba ho no aba be wale wo no ono sunsum no twinu nkum enti saade a ono no esanse obi foforo oba ho no wasi awo ne kwan bia na be ma no so ohwe asetena mu ntutu ye se de wabo ne hombodin ama awale no aye numonyam hye no ade a obi ehwe kwan ye awo no a ebefiri mu aba ena eno da nchen so a ye wonipa hodo a omo so frɛ sunsum a na asuman se adwo abo atema ana akuanto wa ana me kofida akon awale ama wali ana ekwan ya me fa so wali ye de aye fabro so ana aye enmonyam hye dodo enti no obetu nro etia enti otu nro etia ono na eno nso no ono no okase bia na obi kura de ekwan foforo so no oba no ana be ma no obi ene na bobra ana so one na hyase afiri baabi ansa na wo aba be wuram eno nso otimi tu aduro tia wo esi wa wo ho kwan ana wo ye be ma kro otimi jojo be ma sa eno ye wo ade bi e frɛ no black lie sunsun mu ahoma eno na ye nipa dodo tai frɛ no ntentan no na omode amantan be ma no eno no wanya obi a ne nsa no nam a wonim sunsun mu achi wade a ene ye tam wo kɔhye kafra Yesu botom kra be ye den age se ho no yeah Ghana for now say joy industry so mo kono meja me credit o se me mfa mawo na brand do na se me bie me ho ma no se frɛ double spirit a wa frɛ na won so bia na wo ha ni bi kra wadi 20 years 30 and I say bia 30 years abaya jutu frɛ double spirit na on church mo na so wa show do obetimi ya dia abo na joy industry credit on my why ready a fa phone na yenko 3363 4154 9252 2866 me ba ko kan ho bio 8371 2061 0562 22 so wunya ya edu se me bie me ho ma na frɛ me na ye ntwetwe nkomo na me kwa ho me giem abasesia na me ka miguso e ka se miti eye Miss V Beauty Salon ono na oye miti e ma me o West Legon na me makeup eye Elegance House of Beauty ono so West Legon na asantoa makeup artist ba ko pe ono na ye me makeup e de ma me matade e Selena's Clothing ono so Ashoma Estate oni police station no enedi enhwe animu na me twa me ho abasesia me ba entime bie ma homa no na ya to ankomo hwetwe ni so e de afiro me basesia kwa baby man Nsem nketenkete jumedie so na jumedie no sade miguso aka na na ye hwe sunsun mekwan a obonefo na se sunsun yetumi si obi a wo kwan yetumi eyi obi a wo de yetumi je be ma wutuo efiri ma wuntumi emu adwuma biem na ene sunsun ma ware ene ho asem no hima ma no wusu a meken na jumedie omo maso yasin Joy Industries omo no maso yasin omo bo yechi don pay Joy Industries Dr. Manfred ne Harrison is surgeon Jemo den enkomo mo ne ba bia mu bia double spirit ye kan komoni di besi baabi enti se ye beto aso afiri ho no mo a na se wo pa che se sesa ne ma we ba mu a na se sunsun ma ware na ye ka kono sa na tie enti se koba ne sa e ma sunsun mu no a ono no ene wo nse nkan ye no e na onim asotwe a ode ma enti no awo no ubehu se obi wo ho no mo a awo no obetimi afa yafunu no enso obehu se sanse sunsum ne denti no na osi emoja egu no enti obi wo ho a wo se metimi fa furo no bi abosomi mienu bosomi miensa enso na asanse na chese o twe ade afiri soro na ma asa homa bi kitem
nti agye se ebasa yetwetwa mu ma na amekwan mu ada ho enti no efie nsem no etetete saa no aya na ano wo hye enti se ebi asabre obi hwe ye wa ware anabi o ye young boy ebi a osua na de no ntumi nsore anase bi ono ahu se abawe bi am si so sebi ebi anyinsan yigo ne ade krampo no onye ebi enso akwa ware wakọ bi a hospital ehwehwe mu a be so ye bia ya hwehwe obi ebi okra etumi ka cho se uni o how bia enso nyinsan ni ntumi ma saa nipa no ekire se saa de wo kan bi na ye ha nipa no oyi no firi ho no mu a ye wo efia bayifo nso wo ho a omo nso de omutimi yi awode no kura na de ba akọ ewo mu ni se ye kan be yi asem na be yi bi ntimi mfiri abusua bi mu ma meye abusua bi mu enipa agye se abusua mu no mu nipa no ede ade no ekọ abontente se adwaton de se bi a wanu onyam wawo wawale wonsem sika wadwuma ena bayiye no a owo fie no ana wowo wakwan mu na wati wutire so a opese odi usa adem no ode bekọ abonten akọ akoton na bayifo no nso a ono nso pe na moare o pa wale ato o pe usika semu ato na o pe bibi ede adi dwuma no na ono nso ato na woto de a woton wade no obi to a de ope ena ode ye ebasa na wo no nkonua betena wutire so ebe din se obeje wo ho. Okay, maybe my home and betumi afrem na do adwenche wasem bisa e de aba na double spirit e wa say oye prophet a wo hu ade pa nyame abie na mi esan se nyesenya nyame abie na no nyame tumi e wo ne so oye prophet e na oto sa enti betumi ahwe ye number no e wo TV ne so 00302 211 698 ana 99 obetumi afre na wo do adwenche wasem bisa e de amaye na bie ma homa no san se dwumade wo betumi ahwe live e wo Facebook na onso de onse wasem afa honom e de amaye na so betumi wo WhatsApp me e wo 0266 555 227 0266 555 227 aya na mpepi enkofo bebre app ohema me number na mde atudwa no ofra me a obenyame 0266 555 227 so person obedwumade so na wasemi na person ne me sha ni wie dwumade ya afra me na ene me twetwe nkomo na bie me homa no fra me ne mo nkomo enti se aha na wanu samso edi no se ba ne sa na yesunsun mu awale a ubehu se obi se obesondaye no na obi ne da na no no oba honam ani a ne sunsun so ni bi ne se obehu se obi namo a na ententan e kyekere no na ententan no enipadua bia wonipa na firi wutiri nwi kwesi wo na ase no ba bia ententan ne befa bia no e wodwuma editi enipadua no yi pa chobe so bodwe mama me opoku aba homan so hello opoku hello okay me fa Richmond hello Richmond okay pa chobe frefren fa ma woni so kakra ma me why hello FM Osman pa chobe frefren fa me pa chobe Osman otemenka okay went me nyina so se ententan no efa wanimu pe na che se edum wanimu ja eno no bedru ba bi no ubehu se wanum ja na adum no na se wanum onyam okay pacho Kate aba homa hello Kate hello Kate pacho frefren fa pacho mi frefren chado labadi chado okay labadi phone to say nyumre pacho yanwe yepa okay pacho wadwenche no asemi sane sen pacho oh Kate ahoma no endi sen monyam no edum pe wuni ni pe ni mu adum biem sententan ne fo ani mu na dum wani monyam na dum wani monyam no endi wuni ni pe ni mu adum biem enti ni pe ye wadofo nyina no obense no ma be ye watamfo wo hu se nipa no onye ne bone se be ma na woni ne te ho no mu a onye ne bone na afa bibia wo be ye bia anya ne fa biem oba nso na woni ne te ho no mu a na wo yere mpo a wonim se wo bo akohoma ya sede wo hya ase a na wo ye no enso na obuo enimu biem na afi wo hu se enema sesa ewo asetire no efa wo nsa nso a
if you are betting no kosi won santi antiano enya ka won sape na ehye won sam sika nti ade bia wo do nsa be so mu no ube hu se enkoyie me fa na nekia hello na nekia hello na nekia mpa cho frefren fa me frefi do me kwabenya do me kwabenya yo na nekia mo anon kwa na nekia obrempon ni na nekia e ba se di na nekia me pa cho na nekia obrempon okay mo anon kwa Efia and no why pa me da so sister na why and no why me da so sister and that program na me enjoy pa me enjoy and I'm person buta spirit to say oka hunhuma ware asem na be say bi say hunhuma ware no wo so a wo be de no hu say ebi na wo so me patcho your sister obeyi wa no okay hello me fa kweku hello kweku yeah hello good evening hello kweku yeah hello good evening kweku patcho frefren fa we free abelempe okay abelempe for to say used to not move beyond you where we second time I show program so yeah dear panyamen ka won program ne kese me da se na papa no patcho ni fa na the church no church and as a hospital I don't know church we are trying to try find the phone number atujwa why kweku okay nti the phone number no kra o screen ne so nti obetumi afa na wa friend emai ebeba why okay telephone lines na was see auntie ebeba why okay okay me fa Perry hello Perry Perry pacho free fa Every day. Okay, Pacho, morning, kwe. Okay, Pacho, good evening. Good evening, me too. Pacho, so, I think this and say, yeah, minya sa diasono. That's when the pan say will be Eda. Okay. That's sorry, and a panona, my pepe gumi home. Okay. Also for Buami. Okay. And yeah, Usha TV ni so abetumi afa ne number no na say ye pon a me de number ne betudwa na wa frɛ na wa boa why okay you me nua ba bi okay to enti say entintan no fa wo nan so a asetre ho kan kɔ no ade bia ya kuma so ahia ade bia no a obetu ho anamɔ no obehu sɛ okɔ a ɛno nso onsa nka asase bia obi akɔpɛ yedie wɔ so no onko a okwa yawo ne areho abenedie ene beto esan se entintan na fa wo nan no wow obi wo ho behu wo se entintan no tai fa me nan okay na chese juma editia wo no ma me fa John wa wan so hello John John pato free fa me free Azim but I fa hello Azim okay John pato wa se misa no agentre ni sen me free Azim okay me to won kan pato wa agentre ni sen Azim John me pato low TV no why you media software asset okay media software asset no ka nkenkan oh John no kan nkenkan asem yeah na nkenkan me na ya media na afa mitiri so na mpese me bisa no se afa utiri so a dia na ebisi wo ho emma o abrabo mu ade so a okay John say wuti I no kan patcho say fa uti so e dey emma o abrabo mu ade so a ndi so na ntintan fa say abrabo ya de ade aso a nti ube hu say wo ho no mu a o bre bibia obekọ hu bia no na nkoyie o ha na ho mete wo hu say niam editia wo o prekosoro no na fomo a na wo kọ onyi kọ wachi me nua baby frɛ me nua me sister ahofa ba akopɛ afi obrempon o se obi wo sunsuma ware ni be den obi hu so wo sunsuma ware isa senkofo bebre ennim so mu obi wo sunsumu awade a ye wo mfoni ahodo a etatwa kyerɛ wo honam ani sɛ obi beso dae no na bibi ene ne da obi wo hɔ no mo etoda wo hu mfoni enipa ahodo a wonim wom emere bi a atwam
ye fa no school mu asori adwuma mu ana se bro no bi ana wote so a wonte ho biem no ubehu se otai ehuhu sa ankrofo no bi se woni wo mo da obi wonom kra wotimi hu enipa bi ahodo bi la se ba ku bi dia oka kire me oso obeso da ye bia na one kafra omampani da Lawrence obeso da ye bia na one ne da so ahu enti no ewe ma otimi huhu nipa ahodo bi ewo wasetenam obi wo nso obe hu se wo so da ya na wawie school be mfie duonu ni akire ni ana mfie du ni akire ni na wo san ate school da mu esua ade ana se ukuro kuma mu ana se wakura akura wafiri ho a wo ntan kɔ ho no be hu se wo be so da ya hodo bi ano na wo tai kɔ esebi akura no ase ɛna obi nso obe hu se wo be so da ye no na aduane esi w'anim na wudi na nnuane ahodo ta didi ene nam wie eniema etete saa no na chese wo sa sunsuma ware double spirit wo be tre we tire akwan ehin na wo na se bi obi wo sa o how ya ya bobo so bi a oba de mo na obetumi abo na se kwan be so na nipa ne betumi ehu isan se messages a menya ne dos pa wo nyina epe wo tire akwan se ye hunhum mu hawo a enye ya no ne yede tu yede hunhum na chi wade ene ka no na hunhum bia no a owo asase so no firi soro besi fom kwa asase ase no emframa mu no wote ena wodi ni djuma nti wodo nsabo no a enye yi age se wodi hunhum na chi wade ka ni padua no nti hunhum bia owo ni din no ewo adwuma a woye se de ye ka hunhum mu awade no de owale no so wote nsuo mu a ewo na adwuma a ubehu se wodi woni padua no ho obi ye edidie die obi ye enade obi ye ntentane die entahe na wo ye me wo Macedonia Junction eno wo hefa efiri Accra ekọ Kumasi Kwantempon no Macedonia Junction okay eho na wo eho na me enti o telephone number no bobo me wo ha de 0244 188 110 0244 188 110 ena 0244 266 655 that was subi 0244 266 655 okay na me papa na me nuam ne betwetwe nkomo oye prophet I friend double spirit ono no da asa for a friend double spirit high temple ano ose eben Macedonia Junction ewo Suhum Sawam Road no eso ne telephone number eno di tudwa no say want me afa number no kra wo frɛ me ohima 0266 555227 na ubisa me amede ne number ebema Madam Miss B as ase ono ye mitima me asantoa Elegance House of Beauty me da ase Salinas Clothing o Ashoma Estate ona pamatadi edema me do bibia obo ayen e ma adwumadi eba so ehye adomdom ye andasene ye besan ehia maka me de efia mansa ohima ba akopɛ